see, under pressure. Big Mario. If you see, it can you want baby, it can swallow a sign basing it. It won't be a dimpa. I did be away, I know. Yet, Etna, ever so be and Yamayaka, watching Sempa. Now I keep up, I'm party when him. Yahweh be out when you my baby with you. Yahweh be out when you my baby with you. When him day na sem na wo de to manim no say akra ne say enka o hwa na se no ho no nko nyanko o pese ne mebra bibi no ama me se mempene so no ekuma me koda dwene ho me hu se fa ba bi de akra na eka no ne kwan so an sa ekuma se me bra kwa abonte kra na nkokofa obi ma ne beye eyi ma na anaso kwa abonte no kofa obi kra ne nyem ya e na odi akra ne be fi nso anka be kase ti we de na ise me ana na ise me ye me ho se me mpene so ba ase me de kwa adwendwene mu no ne kwan so ano no mate it is say ho fo say me mpene so mo monye sa ekuma ti ase mo mo be ne den den akra ye fa ba bi wa oboa wa so ho ene bi nso ekwa abonte kra nso a ebi ananka ensa ma wo nsa bi ne bia wa hwere me bla akla but we nso de akwa ese oye wa kra ide den a obi nso na kan so ofie peterio na me bi ka so ho mate me be kasa me be kasa because me ankasa na ye ma dwendwen bibiri okuma we de menwene ho mate me be ka tade ye na na ye yo ne papa mi nyina sa ye pe mate so aka mate pa we Anita asam na akache daddy wakache na mate me your bat is so mate say ade ne hia me a anka men kan show say ye mame ye metua sika na odin say sika ne modu sika kase a ebetimi ama nipa miensa aye manfa ebia beda so na me ka che oseti ase say wo ye mikum adwuma na woni ne wo te ase adwuma na woni ne nti hwe na wa mana ntra ne wo se ye no wate me bacho betimi akọ ai ko Nani paso me no como. Bacha. Como bem. Ninguém na nesse menu. Anita befi. The radio rare one we no fake. After near ye koye ye your matro can be ready original. Na many a dana say. That didn't know what you say. I didn't mind him say. I want better no original. A dear Benjamin. Original, no room, we know any day. Me no me no dear no.
Sana me no kan. Sana me kan no. Anita. Asembe na opeso obefa e de hye me ko. Uru fi se me waye. Me sam na ya na enkrofo bi kaka ne mpanifo na mo fa nkwani wie na o mo fa nyinse wie na fa mo nim se me woyere ana dan no mo ho ban ana krakrakrakra me pa cho me se odadi se na me se no tie wo fi ha no me fere o pa me fere o ti me serew ahobrasire mu menyem we su de nyame ne yeda na se atadwe yate de ne we nya kasa bebre eno anu se asate boaboa ye ho na ma wo original one na ma de ba ko na mo de ye fake o eye fake Anita. Say atadwuma wa me eye besema me. Say atadwuma wa me eye besen. Sasai. Asembe no. Me di nchiri na egu me nkwam ana say me di abosia na egu me nkwam. Anita. Emfasa de na ma. Pekwan bi fa so me mpera obia. Mpera. That mpacho me pacho me so that be entry for me so nko that wo yes na se de me hu de wo pesa wo tiro de na pesa me pesa me voice be ko so no aka say bia akra yi se wo muade ana say woni me ye bibi wie no hu ma de genti no ama se wo solo me so me pacho me sro de wo ya no enye why bo kra kasetia ni se yi ko nye bibi na wo se menya sase when you make one yet and I say, so Uncle Yanko be Uncle for fancy me brother. Now what's me there? I produce be a gummy yama. Eba. It's me so daddy. The way I do. Send me pay once some kana, me baby be and the ain't try you cry. The straw down my patch. Anita, as some now wouldn't make kana. As I walk can say yes so simple and straightforward no. Oh, nyam. Now the abetenefia so kra ne wo maame anasa wo maame no no ane de wo na wo ye be ma wo besi wuti na ye wate ase nti no kwade sense da nye big bia se metenefia ha wo se ne mekọ hifo wane de egira me no mi no so nti me kwade nya asema ehu bi aso be ha wani afuchifichi wani ahwe me wo de ti ase de me kan wo so timase da monsieur de bina na wo ko achi Anita ti enyema ade wei enye bibi foforo de me pese me ka kire woni say ade wei wetamnity no ane dream sister Bra. Ade bra de ne ha. asema abaso Ade de asem na aba. Na aso ama me ye machine sei. woni say Anita akwanyem Anita akwanyem. Say me mama. Anita akwanyem. Ade one wan na nyem ye. Wona asem no wono onemia Brand worry Anita. Na brother na yesa. ade na nyaba ye hu kwan ye befa so me ni Anita kasa sa ade no ne maame nti ebe ya ko won say ade no na men to me boase reshape the life na say ne hodie ono abanim banyim o say of me na officially say me take second wife for dey akola isi da Na bra. Ade nti no onko say ade no say na enya berry. No onko say ne sese. Umu ade nkura wo pibi. say na woka na wakuma nso Mekuma ade bra. Ono ne de nheda nya big deal bia. Betimi ne nakasa. Betimi ne ekuma akasa. Ama na ate ase. wonne mata bekasa Jamani mno. Bra me kura me se me de asem asi. Na nsen mu mekuma afre me. E de to manim se eyi este eyi no koye na Anita se eyi no koye no. O ho ana no ho ye ne de da asa ne ho ye ne fenfem onya. E wo se nko ne be mada. E ma mata kura de to me manim se enko pese wo no wo kan. Na nka wo ne Anita da. E na me ka chen se da bi ni kwan se wo tu sa na mo no. Asema wo kan no kure. Bra, na me amata no ka so no be ka kire me. Se ka me nkwa Anita chen. Me se me nkase ese.
Mekuma frɛ me ba ha. E de to m'anim sɛ Anita so de kondo so ne be mada. So onyim eyi na wo ma ne ye no. Enti nkɔpɛ so de to anim na ne da. E na me ye mi popo m'ani gu akuma so. Sɛ ade na wo ye ne nye so wo ye na sɛ ekɔti nkensi ano wo ye ne den. Enti we de sɛ ade no wo so wantimi anhyɛ wo ho so. Na so wawe no na ade na tomu dia. Sɛ ni asempa. Ade no kakle. Wo so wan kan yi. Esen ka ka kire sɛ yo, won kan kire me. E ya asempa. Ke ba yi nke no ano no. Hey bla. Ena wo de we no enka achi. Ekuma de na asem kanye den sɛ me ne kasa obeti ase. Obeti ase. Kan kire no. Fatu n'anim sɛ de abeni. Into wo hwe na sɛ o de tu n'anim no wonti ase na de nsɛm ba afrɛ me ma memrem because already no wedi kan de ato m'anim. Ena eda no be wo ho. Open sa akra de a. Enya asem ketu sister. Bye brand ne wo se nka wonya abotre. Sister, I mean enipa ho de ebofo ku wuram ekuhunu ena obeka ne fie a ke nipa kora wo we na ma na usuro. Sister, nyamtre. Bra we de wa nyamtre. Ne ni kwan se nka ne da. Anita. Daddy. Matanasi adwene no ma ho bebre. De nka wo ka no. Ka ne kwan so ano. Nenso so no. Wa wunim de sinsen wiem. E pasa eno ma bebre. Be kwatia me a emwa. Anita. Sorry. Oh, yes, my queen is Pabonini wood. That is sorry. Me pass the page. Oh, there be the way you know. Come the meaning say be an ye moon, ye must more can a moment be sky and your winner. Can we carry any papa moon? Oh, cab won't care boy in now. Oh, who the solemn patches? There be SW with the solemn answer that do the solemn answer. Oh, sorry, answer. I saw my queen Pabonini. Any Paboni na wo ye. But a woman and some will be din woman a chino. So, and some will be dear chino, who been a can as him, was in my bonin pin baby edu, na go for bonny for Frama. Mr. We cried the daddy in case said on your bonny be our one. Will your bonny, in Uncle Bow. No bonny in the same. Eh, so boka, none be up to one more be. And yet cannon here, and yet cannon here. But dear Betchery, if you am Betchery, daddy, if you am Betchery, Miss Slow. Oh, yes, sir. Oh, dear, me mau bread. Drain no ma who ye pa. Famia Cassa, my brabo, the break with Tammy. So, any baby a medrew a brabumno, Fatun Senieni. Nedre no ma ho ne ka bibi pa bi kire me wo de me ma obre why they say bibi pa ya was me o ma me bre ya me ko pa bibi pa bi e me kan kire wi bibi pa na me ka kire wi daddy bibi pa na me ka kire wi wo de ma wa twede ma me a e ka we de nka Falaaa what easy one talk one chia hospital say me am oh daddy Anita sana hu no Sana woman, with the medical catcher. The walker, Martin, Martin, and me pajama, Martin. Ish, Hajimai, dear Sampan, Mako family. Big Mario.